Nti dɛ mɛkɔ m'anim. Sɛ memu adeɛ, me ahomasoɔ, meyɛ nnuro sɛ manka makɔ fam dada, nka me nso makɔ fam. Nti ade nti na lewe yana mo sena tag me. Evil person. Wɔdi aduro wɔnyɛ. Ade nti na wɔka saa. Ɛsɛ wankasa wɔ kaka wonim Nyame. Ade nti na wokuta Nyankopɔn na mede bosom wosuro me. Ɛsɛ Onyankopɔn wonyini ni. Ɛsɛ metumi no wɔ tumi ti Nyankopɔn na wodi n'akyi no. Ti mi no hɔ na agye aduro. Ɛsɛ mede nya mede bosom atumi abɛyɛ star saa fi day one up to obi ntumi nsa mo. Ɛndeɛ nka ba na obi asa wɔn. Ɛy ɛne Nyankopɔn bɛyɛ na na wodi n'akyi no. Ti mi na mekɔ the real God no. A mede nam 24/7. Medidi o. Menante o. Mebɔ so o. Metwi kaa o. Everything's God for me. Wonkɔ aduro so da? Dabi, dabi, dabi. Menkɔ aduro so. Ghana akɔmfoɔ nyina ni me. Yɛnim paa. Busua nso so ba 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 na asa bɛgye aduro. Ebia na wokɔ Benin. Dabi, dabi, Benin. Hwɛ, aduro, sɛ megye aduro a, aduro bi di bi akyi. Benyam tumi bi n'akyi bi n'anim ɔna ɛwɔ no. Sɛ mekɔ aduro deɛ a, gobi tumi abɛbi tumi. Bɛnyɛ aduro nti no, a Nyame na de akyɛ me nti no, bɛkɔ saa gye kɔpem Nyame no de. Nyame de ne ba deɛ, wontumi nsi kwae. Kɔdwo, mede wo si 5 years. Next deɛ ɔba no, Nyankopɔn nso ma no different content. Ɛnneɛma bi a menyɛ bi da. Sana bɛda top. Wɔyɛ papa yɛ ɔgye kɔn mu nyinaa start kɔkɔm mu nyinaa bae. Obi na acting. Meba so maka sɛ Awurade mbɛsa me ho. Sɛ Awurade meyie. Mewɛ sɛ nipa nyintum. Ma Ghanafoɔ nso mu. Deɛ m'anim sɛ mɛka nti. Ana mpapa Nyame de metwɛn me mmerɛ no. Obi abɛyɛ star gyaa me. M'ani ammere. Me mmerɛ so yɛ no makyɛ. Meyɛ star mekɔ ɛboro 13 years o. Ɛnyɛ no o. Bɛsen no. Wohu ana me so de artist Nyankopɔn ne baayɛ a wɔde nwom bɛka ama sɛ movie actors abɛyɛ nnwonto no kɛseɛ. Wonim sa so. Yes.